ya ba fidie so no pay say me ma me wo mamunu enum be ma ne di machi okay awurade ato ne nsa afre no sure ka fra enai me nsa aka di machi timi ne ya ma yes I want na o panyini pa cho me ni PC enti eja ye ne ma me ne papa nyina na tie na me ma ware me kunu wa abrochiri de otoso miinu no so ware ne kunu wa abrochiri na otoso me nsa ekowe wo anya be ma na anje wa anhye no enti na che se o ne number sabasa dako kechire ndi woko school na me ma me frɛ ye se na danfo bi e frɛ ni sika ye na wanyi obi amane de na ba kwa abrochiri ogi ni 250 eye tetetetetete ayi ache na obobo ya mane na mso ene me kunu abre mi sika 100 ene agie ene de otoso mienu no otomachi mienu no ono so kunu abre ni bi na o se ene agie ne se ka me ma me sika 30 no kopa bisia de soso ma me make say me na fofo wa abrochire o ma me ne yakwa asore wa abrochire na wo se yakopa no ma because London me ne ni mu obi aho enti eja anwumre be no nsia ne msi mu me ko TUC e ko madam for Felicia e ho ko ne ma mama ho na me ko gi me nu number na me ko ba ko so wo ba antama eno so yakopa ye de bire me nu se me nu yakọ wo ko ye nyina samfie ye ma ekurukura ye nya adwuma ye so ye ma me no ane ye dibi ene ye so wo ko onim se ye samfie o afa de me ko ye na afa me nkote ye se o ne boyfriend wo adum ye friend kwadwo dum fa obefa no ko babusua na bra mo ho apesika ma wo ko no eni na eni wo ko ya wa befa be ma me ka kire wo odomo odu ni ebe ho ane se kire be ma no be ye ne ho ade me ma me foto kura ye disi no sa ada no ye ne ho ade sa foto no teacher no try eneja obeye ne ho ade de woni nukunu afede me tia se so abesi dan se enye hwe wo baba akona awo ne ha no abefa ne ko na wo se sika no a ye de source no de ko ye no wo befa obi ko ena di odi machi mienu no ono wo ko ye no wo se wo befa no ono ko ye na wo se de sika no aso befa wo befa aka akire de toso mienu ansa ne de toso miensa e befa de odi machi mienu nako na se de odi machi mienu se ka menu abo eno na wo ho no otutu bataye ne nema basa nke na wo ha de a enka wo so ono eno wo befa no enti menu abo eni wie no mo se ne na enka me baba akopo ma me ba betem mini ba bi nka me ba no me ba ne de wo ha na ja menu e mu nyina amoko ye fa akire insansam bebre na de odi ka akoye no okowede ne baba na ensam ne doso ensam ne doso panti ye twa so ma me ne papa no ansekire asam no anka mu no kore omo ye kataso mu aso ene ye na ayepanyin tedu sometimes bia ma me ne papa no ekotu ye sra me nkasa omo hoda me mpatro utwa trotom so na makoma ye me ya ene cha me ye ntimi kunu ka so waja ame no de koto o manu ne se papa no ne ma me no kwanya aba so mo na me be den ebe kasa ene cha me no mo tete hwa na ye de na wo kunu jao me pa cho ensam ne dos mate wase ene ja ye ni enu mu nyina tete ho wo mo ebe kwa abruchira ko maami what enough lie matteris aso da no ho aho na maame ne tie ho no na me papa nyina tie emu ho no a menua ni iwo na me papa ni ni wisi papa ne ni efra e wo fie na aka na maame na me papa kofa ne nana e de ne ba ma na one ne tena ya akola ni wie school no na papa sa ba ma wie school ya obeko timi me ko ye kurum timi se me ko ye afu akola me ba abaya o ya no abeda me nche me se me suru abeda me nche mama o ya fa me kokuma se na me se nya abotere me momu de me pa akora tena na emu me ko bo pa me papa na mane so mo pa na mbobo me papa no se amba kofa ne bra me papa ni makora na nim da se ne ne afra me ko na kofa no na me de akola yi bai mo de ne statistic I was presby nti akola no ko school to da akola ye ne ma bi enye papa ne se fa ne ko mama ne se jai to da mama ne se fa ne ko papa ne se jai na ma tu akola no fo sa na akola etena ho a odi kusu okosuku sa mi wodwom mi ma me ohia bibia me fridom anwumre na me ko fi a na ma fa nof ti me kwatana ni di nkoma tam no so na me ko me fi eti ohia bibia no de sika ma me me de chena me ko dwuma ne medi dwa no anwumre me kwa na ma sa de akoma no sa na me ye maame ne papa ne sa kakra
ti mi wo dwom me ko maame no ho no yawada me ko maame no ho yawada nti me koduru maame no ho no me koduru maame no ho yawada no fat maame no me hwe ni nipadua no asa wasesa me na se nyina nam se oba ya den wo se ama na se dia wo ne tie dem se oba wa ka me se yenko hospital wo so ko ye enche nti wonko wo se nya hwe na ka chire no so tona hwanti na ahwo ne sika wo no wo se ama se wanyi sika ne na de bia wo se wonyi ade asa ene de abo anadwo no ha kwara wo beje na wo kan sika na maame 30 million ka chire ne sika na me de ko fi nti fiada no se fiada beba na me se nyampa na me firi dwo mu ba me fa ha fiada me dwom du mienu kan pa ho ekobo wan na me phone sunye esuye na olumai na se papa aden ti ne mete na wache se me ma me ka se jai wo kodwom wa feda na ya so ma ye woden no se ama ntie wo ma me wo na me se de na ye na wo se wadi de fufu awu abeso me mu se kofi woni me se mi wu no se mani ya me hu no me papa soro koso ni mu no se wu ene ma me ya fere wonti bra sata meba mo pa fo apon tim fat me ho kire me pa ena o mo san frɛ me sɛ memra sintreso ampa me ko sintreso ma mi da ho ena wo pere mpa no sisi ya na me se oba ya aden wode ne nsa ena ye science na ni so ena me se ni onkasa nani na on fa ne nsa no to bɔkɔ ne mogya ebeba ena o ye ni trisi wa ankasa na mo se ma me ko je lab ne bra enti me kwaje lab ne baaye no na nurse fo ne be so ne ha no mu se poso ne ko ene no mo pempem ne kokos ye maame no ankeka no maame ne ti mu asa doctor no awro ne crops egu go se anye yi ni de ni nyamepe ene wo ye enti mi de mi ne hu adwuma bia ti woda hwa na doctor ne se maame wode ye no no na me se me maame no maame we de we ye good power hospital ha enti me srew modene be ko mo che na me se ne mama ambulance no me se ambulance ho de wo wuni de ye mame ti me soma ma ye ko gi ye ko pay bi bai sa to mo gi 800 ene ye fa mame no etu ho na me de ne ko Ebeneza nyeja ye be fie na di mpo se be bo papa na mane se ne obi kure de kan bo papa na mane eja e de ne ye be ye de be anse be tana wa ye to bi de nipa ye ntimi nya hwe wo wu a wo eja ta mo ne so ye no to 17 15 December nti ye ye no call March 2018 ni ko ye papa ye ko ye ma ye ba mo ba buruchire fo mo ba mo ye mensa mo ba ye no me ma me abusua ba se eye no ye pese ye hunu ka ne ne metoto mo de ka hye papa na adwene mu aka kire me se mo pese busua ni bi asika bebam enti papa nka se ono abaye ne yere yie nti na awotwe da busuafo ne baaye no ye keka papa nso na yere no obaye di ne yere na awotwe da na mo di sika ba na edidi na awotwe da no ka kire ni forso ya ba me we na awotwe mi nu ama na awotwe na na edi o forso ya twa tikiti ba be di ne ma me na awotwe ma awotwe wo wie na obubugu ka kire no me kam nu mi nu wo wie na to ase ne na moro mu sei na odi fro plane call landing ni fie nkra kra wa ntimi anko asempa papa enaja edu tama ye no ye no March maba ejanyame ada maame no so te ase no ni waka kire me ne sa ama de bia no ka me se maame wo pewu asam ka do di gyan wose mi wu a entoku ato lines so ma ne ye ka fe ye da na ye beton enti mesrew me ma wani mu nwe ase waka na me nim ase anwum gu ase asam na waka no tiaja yakosie maami nyame adawro ma ya ye awie na fish ada maba yeso ye ko matadis no ye ko hye bosse ye ba beda nyame ase ti maami ne sika maami ne fie na wose na borosan no esoro na age bosumi bia no mu tie system million ti maami ne wiye na mo di sa system million ne baaye no na maami ne wo na wo ye no e wose ye kokot ko ye probate ye ko ye probate no lawyer ne ji 30 million na maje 60 million no oje 30 million no ana ma amene na ye kwaye soso no me kwaye dade no ojeje me 19 ana ye de 1 million fa ka de dade no kosi na no ho ne ka 10 million sa 10 million no ana ye de komata de saso de kwade nyame ase
menimi nua no obi ani asem afedie yesia maame ne wontoma bebre gu ho masa maame ne ntoma maako aduasia akoton maame ne so wowu a yemfa ma na busuafo na me masa sa akoton na me si huo me ne me maame te Ghana ho ntoma we ne fra me na me maame hu na wo se amato bi mam star we na hye me no pa wo betuma pam star ne be brum predu de odi frefra fie nya me nam kotobere no na ye den na me maame ntoma gu ho ma fa ntoma no be de ntoma na ye den ene abusua ni twahye ye dwoodwo mi sese bio fosu aye de kobola so ejade asam na meka afi ade akyin ya me wofa odi me maame achi me maame nua ba me nua no me yeso ame ene court wo me ne me call lawyer asanto na ye wo no se me lawyer asanto check 30 million edi ene ja de meti ase de ma court mo ho ani abefre me se ya fre court wa ma ya bua wo fo na me se court ben afi de be yansa afi de be court de bia me sore ya me court yesi maame ni sika na akwaji free bank na me call bank ho no maame ni sika no nwa biaja no nwa biaja no sika ni nyina akwaye 240 enti 200 de Star Chartered Bank de no ya mo maame check na me de call nwa biaja enti sika ni nyina akwaye 240 na me fira me wafo di me maame echi se wofa me pa cho sika na am amacho enti bra na beje wofa asefo de me sere wala me wofa e ka kire me se jise yesa akwa ye nkrata afoforo me so me ni nkrata minim na me bo me papa me na papa sa amei yiwu de na de aka na fato bange tambi on baba bia fa ye de maye ampa mi yi me de na ka kire nso mi yi ni de sa tam na no ofufie na omutim no soso no aban se wo bia ntua 50 million de sa be ye allocation paper foforo ne nema me nua mo ba o mo ka kire me maame mo se tata na me maame nua mo se o mo de o mu ntua je se me matua bi maame ni wuye no ba en de afi na makotua tama ye ye ayi ni wi afi papa no ye kotua sika papa se ye ntua ye bitu no ye kotua sika mo se mo betua mo de me ntua me de na ka kire nso ntua de abaya me ni sika etimi maame sika no bank me de no ya de ye ni nyina me de kotua me de na ka kire so de o se sister fa me so me de kotua me de so mo mienu akotua ye de eneja ye kotua ne ye papa nya akwan etena na ye ne papa ne maame ni nyina atete ho a papa ne tete ho a nyame amfafia ba papa nso di huye papa ne kwado huye 2 years mai enti maame na wo na o ye no eja maame na ye wo le akokota kwakenkan yese me na me koye probate me ko gina ho akoye probate na maame ne bibia wo ba bia makoye bibia fe bi nua mo court ye de me koye se maame ne store dan baako kese baako ketwa baako ene fie ho dan baako maame ne se memfa nsiesie fie ho na memfa bi ntuatua neka maame ne wo ye mfie nsia ni o wo mo bisa ba bi kura yitua lines ne ba bi yitua tokua toda obi ami se bi da me so mo kwa mabro kire na me di me sika source no maame ma kobi me ba betim me ba kobi etiguro yi mu maame mo na mo di madodo de menka ho kafra nipa me fra toma ashe Natalia ne ka kire kafra mo di makokoto za afi ya de chie sese afi kokoto amose sika na makwaje ne bank na boro saa me wan so store da no na ka eje si no age me ensa maame ne di kan kwaje CS advance asa na maame ne wuo waje ye krompo ani waya na waya ne kakra na maame wu ye enti mo se boro saa makwa bank makwaje bank statement fidi da maame de sika kwoto ho ekwapom da wadi wu ye me de aba mo se nya no kore ana judge ne sese nya no kore dia ani ono che ne san no letter monye na mo amkwa bank ho na mo soso mo nkwaje da wadi kwoto ho ne da wadi wu ye emra na mo je na mo koye se mo kwaji yo se mo ankwaji yo maame ani de minim ye kokoto amose o ayi bank ne de hia hwe ahwa na me call bank ho na me ko chire mu chiro mo no so oh asema wo kai wa beje ne da ko to mo hu no kra ne hia so mo de ba hwa ya kwaje cost kra wo court ho atia wo mo eneja maame me de metem ba bie na court ni akwa enti adnansen ya chiri wiafo ogu ya chiri wi na da na ye ukua de osise me wo na me lawyer frame me se ante se wa bra court
na me kɔ no mo sɛ dan no wo mo sɛ me nkyɛn na me sɛ wo akyɛ ndada na wo sen a wo nsan ye nti ma kyɛ san na wo mo so nipa na ogina hɔ ma wo no so mɛsan ma san wo no so asan ni fiada ye kɔ court wo no do ogina hɔ ma na ama nti the following week aye kɔ ye na me ka kyɛ me lawyer sɛ wa ama saa week na me so me ma court bi eno ano no nti ampa wo bai ye ba ye frɛ court frɛ judge frɛ ye sepe obo ni din me so de gina hɔ ɛna me lawyer ka kyɛ ne sɛ wo wie case nti yentwam na ne lawyer sɔfo jamfin so woni hɔ wo kɔfrɛ na ba no mo ma ye kɔfrɛ ne bai wo ba no kra sɛ bi wo antana se no si case ro ma wie yentwam di ogina hɔ ma ne sɛ ai ye wi akaka na judge ne sɛ wontimi nkasa lawyer fo mienu obi aso wa wi awo no abɛka sɛ akakakra metwa case mu maame amese wa enne 23rd April case ni metwam wo bia nkodi ni lemu se mate yaja maame masora maba me ba bie me nka wo ja motema bro chire me so meteme Ghana me ni bi kura no a me ntoma kura mefa atomo mane kura medi metem ba bi me dwene me ho na sane ne me kofi a yese me nua ne de otoso me nsa na odi kan kwa abro chire no wa ba ho se ne efie nya me nko amedea nti obi ba wa me nia se bia afa no anopa ma woro me ho kura me kodwale ye tumi puni se gbam na me se hwanya wose hia pie bra in fact na me yam hyehye because me nim nipa kro me pie me nua ni me pie ya wose ya store dan no a ba me de ma se yam fa ba han na yam fa se fie no de ama na na ka ejesi asa ama na han enti me baje me chefa ana me ka je nse wura ma me na wo na oye ye no koma lawyer enkan mu asam nkyɛ maame me se me da mani me nua sɛ ne nsa wagirigina ne se wade wahyehyɛ no satenta tenten ne nsa ne ne nan mehwɛ me kon ho me nsa ho wo nua kuma no me nua kuma ma kyire ma me nsa wo de ne nsa aka me se me nie me kɔ akyi nie kafra adan bɔde bɛ na ma yɛ wo sɛ ka me de aba pa na nka me de baboro eti abande wo se me tomienu me ma akora no ama me koro wutwa na metwa me wan so kwase woni ne wa asem bi da dansa na ma me ne papa efiri mu na me ka say long story ma me ne efiri mu no kra na me nkasa no because obetimi ate ho kakra ne ye ho asem me kyerɛ wo ne sɛ me de sika no ma wa wo kɔ abrokyire no wo kɔ 8 to 9 years na wo ba ye me nim sɛ me nua efira abrokyire aba me wo fie na me ma me ba ye sɛ ama woni akra sɛ me mere osika ja sɛ me nua afiri abrokyire aba na o sembere me sika ka me ni asempane afi me ma me kɔ first come ko yi 100,000 no a me dem ma so me nua ne so me ma me sɛ ama o sika na ade ma no ko na me sɛ what me na sɛ sika no 8 to 9 years ni sɛ sika wo etumi tɔ de etumi aboa na ma ne de kɔ abrokyire menje anu so kura gina so ma me ma me ko manje okay ana ya aka no Eshasie wo kofa wo be fira abrokyire bai wo ba no ba de bia da ko asoro be ka no ba 1,000 maami ni ahode papa ni ahode papa ni tumi ka ne de no ko hospital ne agini to konfa no cha me da table asese because me maami ntimi mfro soro me da table aso na me maami age me ba na me da table ase e wo ji enti wo ba fa wo bako e na de wo to me so mi no eso wo ye bo so me na no de akwala na bai maami me nsam na akwara na ba wi aye e nante me di the birthday for me say me ye operation kura no so pere ma doctor am for place tata me fo so ba hospital anu obe wai ene ja akwala e wo me chen me kote me nua yi se me nua ekwadura abrochira ama bonsu na obaboro me no akwaka kire we say me ne ba no ne ho apro wai krosa agu ne ho nyina kositire ena ka kire no se enya no kore maame entokwa ekukuru walande abonte so de ene kise nyame sa nipa ne me ensa ansana na afia no ekọ party ne fie to ame so no sister ne yes to the sister no enu efra brochire bai akola sura no pa no nsi osema no kokoko no waba ewura store ho na wakoje enti sister ne hu ni se pe kodwo labi me pa wasem na akola we di ne fra brochire na bai na sade osie nam se akola bai for 4 months no bai so se abrochire size nkwa na oye enti sister ne call landing no so call party enti party na se no no ko hu na akola ne papa wo se
Kwadwo Labia me ko hu ne Ghana akola sister ne papa enti wo so to nani no hu me sister no se da bi me sister no so me ne se ana okọ ne no sister me pa che wo unu bi wo Ghana ye frɛ no na ama no se han no se what he no se bush no oh when Kwadwo Labia ma me no wo se han no sister ko ta wonu ana ne ni kuna se akola no die ye wo kora wontimi hwe oba ne sa akola be daje so hye mi kuna chi wo de no to ano wasore se me na an odi koko sa amfie num no be fa no akola ne di koko de o ba ye sal ayi no wo de se esem no de ba woni o me kokuru mu koton se sawa na makoyam ana me de egu me blend dem na maya ti se sawa me de so okro tumi ko se sawe ma me masedani o kafra ma me masedani o kafra ma me masedani o ka mo de sikar ko abro jira no me go bi o me ba ko bi masedani ko to de bro kafra ma me masem ti me dia badamo me ni abusia ni bia enra me ko dru fie na me lawyer frɛ me sɛ eno wɔ no office eno mo lawyer be frɛ ne sɛ wo mra wo ko ya me wo fa odi me ma me achi me ma me nuaba ni me nua ne mo mienu aba ho sɛ wo mo ba lawyer ho no na da ne krata ne me nche eno sɛ o krata ne ma ya awie eno mo sɛ ne Friday o mo be fie na ya behia lawyer for the beka ho ya behia ni a chenkrata ne ba ko na me sɛ lawyer dey asam na wo kan wo be chenkrata ba ko me ma me sɛ wa me ni obi yenhia sɛ me ni obi behia opem so station woni behia me ni abusia me wu ataka se ne besia me mabusia me de mabusia ko bo mabusia enti asem bia abusia ne pa ye fa mra ne yenka na me ho ntome na me ho dale me kafra ajimai papa ne se bio me pa to aka ba papa ne susu wu ye no papa ne se ma ye nsie ne woni kuro wo ye krata frɛ ne abusia fo ka kire no wo frɛ su ye ho ye kwaje plot tafo 90 million dia wo ye na no nente yesi bibia fa ne ma bro so se de papa ne bi 90 million wo me fo yisu sesi ya 90 million me ko mena hospital adaka ne ton ne ho obi a woni mu mena bia opa adaka papa to a wo mo kofa begu ona service ha ho na mkoto me ma me adaka ho na mkoto me papa adaka me ma me de me ton 50 sese me ko 85 mo se mo de mu ntua kwens ena ka akire no enne me papa ba be ma no wo abirikire o mo de sika baaye si obi etua 120 ka akire ni etua me de ena be ma no sutua ni nua ba de ene ni panan ye de ye me nua mo baaye mo ntua sika o mo ko ne me papa abusua me ma me se me mfa sika ne mara ena papa wo fa ase ne se mo de sika ama no na wo ko fa sika aba mo de sika bi ama no no wasoma badamfo so me kan che me se kurasi ni na me ko fa na mana be de ta papa no wone de wone ne ma papa fira bruchira ba wode be da na papa nti se minnim so na ma ko jimi sika on pere ma me ne defuno no waka wie na me se waka cha wie ne won so jinkra ko ma ne se me se me ma me se wa efuno no on fa do be de defuno ne mara ne wie obi ade na ambulance be ko ne be hwede efuno ne de be ma no me ne funo no papa ne wuye me na gu ne num nsu eda wuku yada 11 January me gu ne num nsu wie sata me pra ye yi me piwo na ochi bi ne papa yewu wada me tiri so se ka fom na dam na papa itiri da so na ni tiri hwe menu na na kasa na me de ne ko Ebeneza mo kire ma me ye no mantua hwe o ye ne me menda ko sia da ye yakofa live man eni asojafo na ebo live man ni me ho ane se ka kire ko no aba no we so ko no aba na bisa ka kire se de asam mi nua yi se wakɔgye efie bi baabi foforo na ane ukuru so no nkrofo mo gye mo nsa obi anso mo mago obi akasa kire se papa ye ne ye me ye nyengu papa enum ase na aba sesa pipes bebre so wo be kire ensa na ka kire se ensa no de begum ana se wo be na so wo se wo be na ka kire se no wo han hwe yenya ne sa na akotena agofo ma no ayi wo ma ye wo ayi apatrapafo no akotena wo ma de so no aso ma ne da ho sesi ya wo so mo ayi no no abum ena ka kire no so kufu ye no so wo na akoto sojafo no mesas so wa mpre o na me nua akoto place atale ne ha se me nua ne pra no wo de yakɔ police station ani ayi na sa police fo anya na kwasi ada no bi ya obobru mi opagya block se ya no de ba ewurade me si kwasi ada na ye ni gu totally me kuma se dwumfo ye bobo me se anyum se ye ba ye kontokwa ye gya na ye ko oh sister omo ma ye ni ye ka kwasi ada no totally
ena ja mudi mo samfo ade chi dwada maame so fala police for ne me dance ni madam abre ye ni ten ma bre madam me sorry be 6:30 me sorry me si ani mo ami ni police for me no ye so mo ko petrol na ko fa ye de bae se me mbesum na maka kira bun ntie ma fa me ko wepra maame ensem ne se bebra fa ko police station so baje 120 million na ka je se kwenzi kura me ntua one white plaster no ne hwade ko de wepra ho tiawa no fa asem no enko doctor cross sign man no o me enko doctor na mara court se ne de aminim mo tambe ni sa de ba de na mayam mo ne mabusua me maame abusuam sabio me nana mo doso so me nana yam ade nko a na edi me sa enya no me maame panyine wo ba bema wo ye bekwa ni fa hene ama de odim nana achi mienu ma eheda ba wo nchense eye de enya wo ya akwala kora wo de hene nti wo se de buo asante de edi buo ma ye hene ti misraw me ma me nua na asem na mate no se ne ma no wo court me nua na mpe no ho asem enti me pese me court na me ko yi asem emu aye a me nua ye de ma me ma me ne se onya ma aban ni na aban so de awie no se me nko afa me ha de se ebie mu a se onua no me nkasa ma no but wan hwe ye no obema wan hwe a we akasa wo bo yafa enti se o ma de akodru court de a ye nja ma aban ti e ho de wonua ni fa hene ne mesre se enhye da nya ni tirimu kan aya busua se sa fe na asem ne be kode anko obehwe aka na akodru ho a yakoba akomienu de o ko yi no wan hwe yi obi be ka se ya na ye de kwa ade ntino amara yesi na se first time aye kwon so no mo nyina ne kwa yansa na asem ne ko ayo ti enja ma aban e na aban so di ye se di bua o aban se ko ba enu no mame to aso mame a obo me enti aban ko ne ba bia meteme ba bi mu ko maburo kira mu di mado de me nka ho na afi wa ba store na ne chem na fa me sika ma me wa store na ne keto na ka ho na gifri maame no no wo gi e chepa nsa na maame ne wu maame na wu sesies ni store na da so wo nchen keto na watum woni wo sika de won ko maame no so sika da no so ka kese no ayen fansi esifio eno ane betem ba akopene ne keto na ewo fie wo no a wutwa ho entwa no anam de sie fie wo de wo wato ba ko no musi wo be kan ka che me se de magie no me je 180 million ti me fa wo che fa ma me se de na pese ye boa enti me pese bo fra wo mu nyina na de ko de a magie frie ho no ne wo mabusua na wo mu di wo machi no wo mo nka jo me da se obo me ajima ibrahim yo ma me du fie eno aye maame de na kosem ebeto ye ni mu no agya wono na eka na asem se de esi ye no na wose ye ko wo mo okoti o ma no asem na me call ye santase anyina mu no ne sister ya wo bo ne kwadu se wa beto ahye ne so yi me call ye man koto no na me koto busuani bi na o ye se o kokrum na oba obebo na mane na ne o maba ti mi de o mo hye 8 anyumna na me san frɛ no so ne sister aba wo de nkra na ma no nti se de me ka se 8 no mu nyina bebo wo de aba na asem bi e wo bi ya ne ahwɛ atoto bi fie ya hwɛ ni mu a se akakra na abotre omunya MI na dufie di omunyina ne se yese asem ni adanse a yetwa bi de ya adanse emfa ho se maami ne ho atiti ebia na nipa fofo na kobo na ade fofo na yenim enu nti na waba be ka asem sei na wase se be pe manu asem etie no nti so ma ntimi amade a dufie di sese ye ne se asem we no edi nka ye police asem ena san ye contempt of court contempt in a sense asem no wonte ho ase na odi akoda court ena court ne ruling ya dey aba ne se ruling ba ne se ofa court achi na physically uko descend on hair enti ase dey enim se wonte bibia ase adenti na wonpe wonye appeal against the court decision na o take ye no na court wa kan asem awie na uko obi so sister penny na sister penny dey say oyo maami o na ukọ akoto ase ne so na ka mo wa brochire kra de mo de yesem mu na ya na munim mra mo na mutimi di mra so eso mo wa brochire dodo na ba de o mo ye na brochire odufio mo ba ha anya no mo ye dabi brochire ye no emra na chechire no tini suban bone na wowo no oba na afi no meba na dadi wa dodo na me se wo mo wa brochire a omo ka bi kire ya brochire de wo kwa ase na tio brochire de aponkyerane kra ye nkuno brochire de wuduru ho a entontom kra ye nkuno no womo bahasi adodo na ade omo didi omo nuama enye because me nyi ni se
ne sisa ya wo kana asɛm yi so onu obi anya asɛm wɔ abrokyire baabi ɔwɔ no ɛna kɔɔto adi abu a menyi ne sɛ kɔbɛkɔ ne nipa no so enti ɛno a yɛyɛ sɛ ɛyɛ anuafo asɛm bi aba a wɔsɛ ohun approach a ɛsɛ wo de ma no because ɔbɛka na asɛm sɛ na asɛm akɔɔto adi awie ɛna yɛn site with contempt na sɛ yɛ kora no yɛ akyerɛ ɛkwan ne ma na aboro so anaasɛ bi a maame wɔkɔ police station ɛsanse yɛ anuafo asɛm nti yɛntu saa na mo no bɛte ne na yɛhwɛ animu a ɔmo ama no afei na asɛm no yɛbɛka na yɛaka no kapaa because court ma order wontimi ntama bi endisobey na wo de wonyɛ de wo pɛ adeɛ no so wo da hɔ ɛno na judge ni gyina so a wɔde ka asɛm no ɛyɛ mo maame ne kyɛɛ mo maame na ɛna japadeɛ enti deɛ asɛm no aba no asɛm no so papa na enko wiase no ho nipa bi bɛdam wɔ asɛm yi ho because me nti bi wɔ wiase da sɛ court ka asɛm wie a obitimi stampede judiciary no na ɔno akɔ no ho akɔ attack nipa no asɛ we minti bi da minim sɛ afɛ de saa amra na ba de a ɛne ne ebesua ho ade jo mama bi sa wai ebra wo tu shaws no kɔbɔ police fo amane me pa cho da bi adentia mame me to me ni bi anano a me yale kwasi ade kofa yisim so obi hunu na send me 6 million na me de kɔ hospital me ni bi me kokra ne catch me sɛ mame pay sika kora dua me ni bi eti me same me jama sɛ nyina ma twadu ampo ma avoma sma ma no David ayi Moses yi ko se ma no nte was ko mete wa no otimi ko ne vero kasai enti me de ma no nte awurade masem sɛ awurade gye me wa jo wate jo na mo bibi sa no nye